Be she delay you be enye onye na delay. Okay. Oba media no so ache yi pa. Be enye so osuru Akua Donkor ntia. Because me try say me share delay ni. Na ma hwe ni woni. Osuru ni bia wa asase so. Okay. Shemu say yes. Okuta white beyi fitani. Okuta beyi pa. My Manchasonko every Alandu Media so eba matena yina. Ewie yebehwetwe nkomo e de afa na me Akua Donkor any delay. Ya echego social media no so ko no mo a eye nsem bia ma me Akua Donkor eka e de che delay ansa na we fight as for stars isu no. Yebebusa say aso ensunsu anso bei ene wo e de ma enua delay. Enu ntimabo ana ya bepie mu e wo atonsu abijan kwanta. Ewa asante mantemu meni Nana Ebewiase na ebehwetwe enkomo afasa asem yi eho midin de atesem hene kwaku metun kratew me ba ebehye enkomo twetwe na se obi tifie hwe de ekoso nyem ka se delay bodan ni be na kofa na betan program onya me nti me mo adam ma ba adam de aba ba be ka se wa bodam me se me mo adam eni pa na wo na bodam de wo kan na wo no wo na ye bodan ni That's say makai homa ye twa ye ho aba Nana Alandu Media suni ma ha Papa me jo so abulu na pomwe apon boko na ma me fa akonya iso enchia mahwefo ni matiefo abiribia ba bia mekobi omudi machi na mu follow me na minim se eyede ya wo atiefo ene ahwefo ye da mu obibia ase firi so mo na ada woroma ana ama yetimbe media na so etimi kasa e mu obi tie nka ye ba ne ye kasa na obi entie dia ene nka komokro ebe di kran kan faso ni so ye da obibia ate sa abiribia mu follow sa TV station mu koso am follow. Okay. Nana ye hye enkomo twetwe na se a social media no so ensema egum fumpa na gi akayemu wo so se my mama Akua Donkor na anu ya otwene nya hwe dan kasa ye stand the best standing president Akua ya okay enya ntie se otia so ni delay enya mentime ho ase kakra ama wadome no akeka nsem bi di a kire no na nsem bi se wo mu ne se di kan esunsuanso bi won nsem ye chi ana di kan mame ntufo kakra bi ye wiane aba asem no so okay ewiase na ewo no obia ni baabi a wonante eni obia ni baabi a okokoduru oye panyino oye akora nkwan a befa so ni nipa bi makasa be ye hwe delay yo bi a enye onye na delay okay oba media ne so ache yi pa na nimba bi a wonenam ne ahobambo ne niam bi a delay ewo ne mu no anodin yes because me trans say me share delay ni yi na ma hwe de ewo ni mu hwe mu say yes okuta white beyi fita ni bi okuta beyi pa eye abaya friend delay ni su na wo de kan na say enye ni su on steady ade ba ko bi say media ne so no delay mfre obi a wo low key da debi obi a be free ni bia obi a wagidin na nya brand level enya brand ni wo ho but your brand bi so no me page amanfo pie be delay de no page amanfo pie wa pie de obefrɛ wo be wo pie ya wan frɛ wo e wa amanfo pebiro mu media ne so a otimi ti obi nyum keke na ye ne de no wa ba ye nipa ko interview be delay ntisa o show standard no a show level san wa frɛ and spiritual as na bo afrɛ wo se wan kasa kora wo be ka me program yi hu e be dim be komanim ana be tima ba machi et delay on frɛ obi akeke enti ansana wo be frɛ obi no na onim die wo hunu ene die ni sunsuma na ne beyi na che ne nipa on frɛ no yes nana den no hu woni hu ama wo kase de me hu woni hu ama kasa ne se delay yo bi a utie ni interviews ana se ono ankasa personal life a onsuro nipa bia wa asase so ana se ne nipa bia utie bia utimi ka de opa bia kyerɛ yes obi a wote se bia na kese obi bia eta nachi nti wa wutie mi no se woni bibi eta wachi afa ni oba media ne so a hwehwe mpanimfo na omadi kan no because mo nte wokwa me be bo presenter bi din be presenter ni gidi pa enam niam bi a wan fanta nachi nti ene ye boni din kura mpa wonte ne nka biom wa yere wo media ne so because oba na wunkuta sunsumani ombere wo ho a media ne so kina yi nti sa onche meti onkomo twetwe na se a chese
Uni bamba untumi emeki o media no so. Dabi. Ti obi o media no so bia o bambo. Obi o media ni so bia obetimi aginem for 5 years bia kuta bambo. And this I watch 2 years. Yenhwe ya anum tofo ni bia 2 years omu free. Uni bambo abeko. Because media no eyankofo bi na atenase. Ekuo bi, occultism kuo bi, any kuofo bi na atenase edi manfo oba. Yes. Yanko yasem no so. Okay. Enti Akua Donkor asema o kan yi. Fine. Enyo obia na ye kan asem to no so ma na ye adwuma. No kwasem. Enti se obaya no abepa achewa eye obi a odi na chi bia be hu se oni panyini kasa hukwan ya befa so na kasa. Be enye se osura Akua Donkor ntia. Dabi. Na yendi kan hwe ne se yedi suade na de tu ye hofo. Okay. Ye chance e free say fa ne se delay ka on patcho na ma me Akua Donkor free mu. Yen hwe honom no indi kan hwe se de na nkebesi kebetuma nya sunsuanso bi woni so ana. Okay. Delay am patcho na Akua Donkor wu ya. Ye woni fa bibire honom o mawu. O ma se mo kato ho. Yetimi ya amamele dane no. Yes. Enti ye wa abusuan bebire honom a ya kantam bia to mo so. Nipa na o kantam to abusuan so wawukọ. Na so ye fresh sama ne dane no. Enti obi a wa bene no. Ni delay ahwe yi. Yes. Yes, enye hu. David enye hu. We enye hu. Enye hu o onse mo ni abra. Ebi mani abra mo kase o media na so na obewu na obeyese obeyese. Oto oni ana wo sere mo. Ko no na nim de ekuta no nim ba bi o nante ko. Okay. O na nim de oda na dwo hu. Yes. Fanse enye delay ya fie mu. Okay. Ma form me maame, ma brewa bi, ma ya ade amana ye ne ya. Okay. Wa ka asem ya obi atome so wawuko. Okay. Se o abusia bi mu na se nipa no ana se oni opanyi bi anya asem na ensem bi okato wo so no edi wunya ana se enya ndi wunya na emom wakato be wawu a make sure so be pe odinimfo bi. Okay. Anya odifo. Odifo do munim hwi. Be odinimfo bi ti se akonfo. Okay. No matena se no mahwehwe ne yemam no madane ade na ma ye ne yetimi frɛ saman e pa saman ne kyɛw ma bibia koda dini. Yes. Ten no kro sa. Do kro mpa. Okay. Na emre ya ya shas ya ye program yi. Minim say with time no ya be frɛ saman wo ti no kre sa ye tete no se ye frɛ saman. Frɛ saman to ahwehwe ne yedi nkomo kyerɛ ne bibia. E kyerɛ no de opɛ de ompe na. Eno nti no obi busuani timi wu so many years. Na bia odi bibi ti se agudie ana ajapade bi asie baabi. Na ye nim baabi e wa e frɛ saman ne busa no. Na wa kyerɛ. Ebi kwa no ye kokofu da baabi obi anim. Ebi ye na dwen se oye e kyerɛ no ada na di a kyerɛ busuafo. Enam so obi anim no ye frɛ saman no be kyerɛ baabi e wo. Ene kwan ye be fa so yen sabetimi aka. Na na betumi aba se ye be frɛ saman pa na kyerɛ wo se wo mpene. Okay. Ye wo obia wa ne master. Okay. Inti ansana ba me na Nana Ebewiase amete hei. Me frɛ saman apa ne kyewa na obeka se won tiase no. Na me mfa ntumi so anim. Me mfrɛ boso maja. Okay. Ono ye saman se de na so wa ben se de onya wupe ono kasa de ope no be ye. Sanity. Inti sunsum ne bi di achi. Okay. Yes. Ogusua etien komotwetwe ya mene Nana Ebewiase twetwefa delay ne mame Akua Donkor ensensem no eho. Tamchuku na yentwa ye ho embra. Yetwa enkomotwetwe no eso. Nana afuto be na wo ma woni e o media no so abe fontentan no so awoto ayampia wokeka wadwen bi di atem ne ade. Okay. Aya na omo ye me mobbo ya apemfo no. Obi a wanyem no abegina media na so na ne ba hye ne yam na odi gina so keka na adwene kire sunsumni bi ana se panyini bi sa ne mani na ese wa maame no ese akora na oda yefunu nya wo no pemfo nko a anya apemfo nko a apemfo de na ye me ya because of ankora na da mo yam na mo ni hwie no ne maame anu nti na problem oba no ana oye young boy no wasi so a any social media viewers achi. Okay. In this social media attention achi. Na social media attention eba wo so nne wa kyerebe furu so akọ bi foforo so. Nti wasem a wo kan bi ahwe ni ye na hu ni se e won sunsan so ma oda achen. Asem na wo kan what na wo kan bi ana se wa investigation wo se de wo kan no e no kore. Na ade amatro. Okay.
bit manyam sunsun so obi comment section as you ana matwero okay yeah wo because me yusu me din okay makofa e bia a flower girl okay kumase boy bi na ato ho nye me din okay yeah wo obia ne se ne sunsun wakɔ nanim aduru ye obi wo hono ma opa ma obi kura anye saade na enye wo obi hu nipa kura ma nipa ne yeye into a striker obi strike nipa no yes me na ne Ebewiase amete ha no always be make come say me say me mpem ho ase metim ba bi ba wonim oye sofo oye malam oye konfo oye dunsi no ye hwan obe kam ya memo hu powers yes enye kasa se media ne so ana say da bi ebe mo hu di wom it always be ano efutu am de man kora no mo ba TikTok ada woro menti obi a TikTok star me ni woni akini ye wo star ye wayi o life kasa juicy kedi na emumom hweye no fan company mfo ne so hweye no anko force an create story bi anya no kora meto media ne so na no ebegu animu asedaachi waka setia fanse kadila ka setia Mama Akua Donkor yi ohun kwan so si na yi ase oh so far se ka bia yenye hwe mfa ho okay so far ne de se nipa oni ne kasaye and according to interview no utie interview na ekoye bibi say o say me no ye interview no amanfo se wabodam tini you just free ne ho yes enti omo twere ye comment na wo ready enti Ghana na nkasa na asemba esunse na obi abeka but say uhye the original interview na that delay platform ni so see ya na onye editing bia but o share you know interview ni send ko for adwen omo chere no and o comment obisa yet na ye ko am obi create mi ka je say o so free program no so no akeka na adwene wo ho ye read comment ni e ma me anya nipa no na e di matem de e ba no kan yes because ye person obi chere na adwen fa ye huntina ye de ba na emum aya na omo chere sa atemdidie ni sa na e ma no omo so benya nsusanso yes ana tumabunufo na yen sorry so okay obi bia la spiritual man bi obetena ba bia kase delay wo no wu delay ene Mama Akua Donkor tokwa no ne ma Akua Donkor awu obi obetena se akase ana Akua Donkor ni bambo ntini wawu obi obetena se spiritual man bia obetena se akase ana Akua Donkor nya ne nkra bia wu obua Akua Donkor nya akola impo Bible no kurati 70 years Akua Donkor buru enti dia ka Akua Donkor ni mina ye nhira enti Akua Donkor anyale anda ho emubu angu ho na emo nam ono ma wokoba no unim yale ye hye ne ho unim enti munsu so nkama no ntum na munja kasa na mo kasa o media no so se ai na sunsum mu no ehun se we na akotena se ye ni se obua obi bia obeka se bia obua na chese onim sunsum dwuma hwe se po obi akuna afri sa presidential list ni ma ana se Akua Donkor ni vote yes say impo Akua Donkor ni vote yes say ya ono ne ye ba beku no enjenya ban panimfo bi na atena ba bia ku no okay enya nsem bi e ban na ku no ono ankase maame ne wanyini ana dua bi enyina na po bem wanyini e po aba ne widiem ne time aso wokọ munjai maame ne no nda so widiem okay yes mekachi obi bia say nyame ya adoma 8th 9th 10th of this month Nana Ebewiase me yema fase chichirinchi bra wa wuti mi bia me to me nsafre bra be kame ho ne yentena se ne yenye sunsum djuma ne hu ni se sunsum djuma na mudi agoro wa asore dem no enye saa ne ye no makramo Nana ya da se Nana Ebewiase ne bonkomo no o hwe na chi akwan a owo atonsu ene Lake Road Kwantimpon ne so my number is 0598488278 all the media platform Nana Ebewiase number ba ko pewe ena dani na so 0598488278 Nana yebedase okay amai mai da mungina se majebre na mahwe Alandu Media dasene yebesan asia makramo